Ɛyɛ Too Much GH, mo nuabaa Akua Sikapa ne ne nso me ne mo adi ɛhyɛ breaking news a abɛtɔ yɛ apono so ɛna mede ɛreba aba abɛsom ɛyɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ ɛwɔ ɛyɛ yɛ dwumadie yi ɛso. Ɛyɛ popular Ghanaian actor dodoɔ no ara nim no sɛ ɛyɛ Scorpion, ɛnɛ da yi wakɔ akɔ akɔ akɔduru fie ɛyɛ asomdwoeɛ mu na obi bɛbusa sɛ ei adɛn wɔfiri he ɛna wɔkɔɔeɛ a wɔkɔkɔduru efie asomdwoeɛ mu. Abusuafoɔ mobɛkae a aberanteɛ a ne din de ɛyɛ Andrew Mensah a dodoɔ no ara nim no sɛ Scorpion na wɔyɛ ɛyɛ sinitwani aberanteɛ a kyerɛ sɛ ɛreba ne sinitwa mu a ɛna ɔde no to ɛyɛ baabi a ntɔkwa wɔ ɛneɛ kyerɛ sɛ wɔbɛtumi ako de ama wo stubborn side deɛ wɔyɛ adeɛ wɔ ɛho. Na bosome a ɛtwaa mu no mu na yɛnyaa ne nteɛ sɛ ɛyɛ akorɔmfo werɛmfoɔ akɔ akɔbɔ awura ɛyɛ ne fie na kakye baabi a wɔteɛ a kyerɛ sɛ wɔn akɔ akɔdi ɛyɛ no bɔne ama ɛyɛ akorɔmfo werɛmfoɔ no a nkyɛmu bɛtɔɔ dwa ɛmaa Ghanafoɔ yɛteeɛ a kyerɛ sɛ metee bi a mekaeɛ ɛyɛ sɛ akorɔmfo werɛmfoɔ no na wɔn yɛ nnipa mmiɛnsa wɔn bɔ wura ɛyɛ ne dɛm hɔnom na kyerɛ sɛ ɛyɛ nnoɔma bi a na anka wɔrehwehwɛ anaasɛ deɛ na wɔrepɛ, wɔannya deɛ, nanso so wɔtumi bɔ ɛyɛ scorpion yi tuo ma ɛyɛ ne yere ne ne mma like ɛyɛ haw kakra bi nso so ɛnam wo a wonim sɛ mmaa ne nteateamu ne ho nkorɔ ne ba na ɛno mu na nsɛm wei ɛbɛbɛtɔ dwa no na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ dwen ho a wɔn nte aseɛ sɛ ah, daabi o, ɛyɛ because of sɛ aberanteɛ yi ebia na wɔyi movie a kyerɛ sɛ yɛde no to baabi a nkurɔfoɔ de tuo ba ne so ne ho nkorɔ no bɛn no nti na armed robbers yi baeɛ, ɔno nso yɛ n'adwene sɛ ɔne wɔn bɛdi apereapere anaasɛ dɛn. Nanso ne nyinaa mu no, abusuafoɔ, deɛ ehu ya ɛne sɛ yɛn nua bɛrima kyerɛ sɛ wɔda ɛyɛ ayaresabea a wɔgye ɛyɛ ayarehwɛ na ebi kyerɛ mu a na ayarehwɛ no mu no na emu akɔ akɔyɛ den na ebinom nso sɛ oh, wei deɛ ɔresponde ɛyɛ to treatment nti biribia ɛda ne kwan so wano wano na ɛno na ebinom nso kyerɛ mu sɛ oh, yɛyi no ɛde afiri fie ne ho nkorɔ no ba nso sɛ na ne nyinaa no na ɛyɛ ntra kyerɛ sɛ wɔn ɛka ɛde agyegye ɛyɛ wɔn ankasa ɛho. Na ɛnɛ de the report a efiri wɔn ankasa ɛhɔnom n'abusuafoɔ ɛhɔ ɛkyɛ sɛ wɔn de ɛtu edwa, ɛyɛ Scorpion ɛyɛ discharge no ɛde afiri hospital hɔnom a wabɛpie mu ɛwɔ efie asomdwom akyɛ sɛ wɔne ne yere ɛne ne mma wɔn nso so ani ayɛ dɛn agyeɛ. Na ansa na abusuafoɔ de ɛyɛ anigyesɛm wei ɛtu edwa na wɔn kyɛ mu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ paabɔ bi ɛna ɛbɔ nkurɔfoɔ paa sɛ nka wɔn mmɛmɛ yi ɛyɛ aberanteɛ Scorpion ɛmfa mfiri hɔ, nanso ɛnam sɛ wɔn nhyehyɛeɛ ɛne Nyame nhyehyɛeɛ ɛnyɛ pɛ nti no ɛna Nyame nso so ɛkura ne mu ɛde ne ho afofie ama ɛnɛ wɔn nso so ɛtumi ɛka ɛyɛ ateasefoɔ ɛho. Na abusuafoɔ, sei ɛna ɛyɛ Scorpion abusuafoɔ ɛde kɔkɔto ɛyɛ wɔn Twitter page ɛso a kyerɛ sɛ na wɔn da Ghanafoɔ nyinaa ase a wɔn kyerɛ mu ɛsɛ wɔn ani sɔ Ghanafoɔ ɛyɛ den mpaebɔ ɛne ebiem nso so wɔn messages a wɔn ɛsende ɛde ma wɔn ɛbrɛ a na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn ba ne wɔn kunu ɛne wɔn papa a kyerɛ sɛ wɔda ɛyɛ ayaresabea no, wɔn messages a wɔn sende. Na sei ɛna abusuafoɔ no twerɛ ɛyɛ nsɛm no, ɔsɛ, "Finally home and kicking. We thank God for his life. Thanks to all supporters and fans too for your messages and also for your prayers." Wei ɛne ɛyɛ nsɛm a ɛba ɛbɛbɛtɔ ɛyɛ abɔnten na kyerɛ sɛ ɛnɛ da yi deɛ ɛyɛ akɔnforɛfo a wɔn ɛto ɛde hyɛ ɛyɛ aberantewa a ne din ɛde Andrew Mensah a dodoɔ no anim no wɔ sinitwa mu sɛ ɛyɛ Scorpion no, sesei deɛ Nyame ayɛ adom, Nyame ayɛ n'adom ama kyerɛ sɛ wɔn nso so wɔka ɛyɛ ateasefoɔ ɛho a wɔntumi amfiri ɛyɛ ateasefoɔ asase so akɔ akɔyɛ anigyesɛm ɛde ama ɛyɛ abusuafoɔ ɛne ebiem nso so no ɛyɛ Ghanafoɔ ɛna ebiem nso so ne fans. Na nsɛm wei bɛtɔ ɛyɛ edwa no, ebinom de afutuo ɛma aberanteɛ ne ebinom nso so ɛda ɛyɛ Awurade ase ɛfa ɛyɛ yi a wayi no afiri saa ɔhaw no emu. Na ɛno na ebinom ɛka sɛ ɛyɛ aberanteɛ no ɛyɛ sinitwa mu nneɛma a wɔn ɛyɛ no, wɔn ma n'ani ɛnyɛ dɛn ɛnda hɔ no because ɛnyɛ obiara ɛna ɛpɛ no papa, ɛnyɛ obiara na ɛpɛ ne nka nko bi wɔ hɔ. Mmɔdenbɔ a wobɔ ɛwɔ ɛyɛ adwuma mu no na akɔ akɔyɛ ɛhe ɛde ama wo na akyerɛ sɛ wɔn ɛrehwɛ sɛ wɔn bɛwɔ wɔ ase ɛyi wɔ adi efo because ɛnkyɛn sɛsɛ wobɛhu sinitwani bi a ɔyɛ ɔyɛ ɔbɔ ne ho mmɔden, wɔyɛ adeɛ abɛhu a na ɛno ano no wɔnte ne nka bi, wobɛhu na ɔyare ne wɔ didi mu didi mu. Wodidi mu a bɛhu no atɔ, watoa nananom wɔ ɛyɛ nseɛ do. Enti wɔnhwɛ na ɛneɛ sɛ wɔne obi nte yie, wɔne obi nte ɛyɛ ne kwan so, na wɔne obi taa nya akasakasa, ɛba no sinitwa mu a, wɔnhwɛ yie na wɔntwe ne ho mfiri saa ɛyɛ nnoɔma no nyinaa ho, na ɛno atumi aboa ama wɔn nso so ne dwumadie ayɛ dɛn akɔ nkan, ɛsiane sɛ wɔn nso so wɔ abusua ne mma ne ɛyere wɔ akyire a ɛwɔ sɛ wɔhwɛ wɔn no, wɔnhwɛ na n'abrabɔ nkɔ so tɔɔten mfa mma no. Na ɛno na ebinom nso reka sɛ sinitwafoɔ no deɛ wɔn ankasa wɔn yɛ wɔn ho atamfo, wobɛkɔ nkuraa mpo no na wɔn atoto wɔn ho aduru, enti no ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ soɔ, enti wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ deɛ wɔn ngyae, na wɔn annyae deɛ ɛnneɛ sei ara na wɔn nso so wuo bɛkɔ so ara ayɛ. Na deɛ ɛyɛ me naa kakra yɛ sɛ mmerɛ a ɛyɛ abranteɛ yi, ɛyɛ Scorpion a meka ne ho asɛm yi, kyerɛ sɛ ɔkɔdaa ayaresabea mmerɛ ne incident no siiɛ na yɛbɛ de bɛtoo dwa maa Ghanafoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ wɔn ntie bi na ebinom nkae no wɔ mpaebɔ mu. Abranteɛ yi, ɛberɛ a ɔda yare mpa so koraa mpo no, ɔtumi nyaa akokoduro frɛɛ yɛn kaa sɛ, Oh, nsɛm a yɛkaeɛ no, ebi wɔ mu, ebi nnim, but ne ho tɔɔ no deɛ, ɛnneɛ wammɔ amanneɛ o, abusuafoɔ mmom na atwerɛ de akɔto Facebook. Ɛɛ, wei kyerɛ sɛ nipa, woka ne ho asɛm pa a, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛba aba abɛda wo ase wɔ deɛ waka de afa ne ho. Na mmom ka ne ho asɛm bɔne, ɛno deɛ, wɔbɛba aba aba abɛyi ne ho ano akyerɛ mu ama woahunu sɛ sei ne sei ne sei ne sei. Na yɛde saa tena ɔman yi mu, yɛde saa tena na yɛde saa nso so bɔ bra a, ɛno deɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi akɔ yie dabiara da. Enti abusuafoɔ ei, ɛyɛ Scorpion n'abusuafoɔ, n'adɔfonom ne ɛyɛ ne nnamfofoɔ nyinaa de osebɔ ne anigyeɛ rema ɛyɛ yɛn nua bɛma Scorpion akɔ aba biom san de aba fie rehyɛ ɛyɛ mo a moboaa wɔn anaa moboaa abusuafoɔ wɔ mpaebɔ mu na mo sɛnde ɛyɛ mo messages de kɔ maa wɔn hyɛɛ wɔn nkuran kyekyere wɔn werɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛyɛ abrantewa yi bɛfiri ateasefoɔ asase yi so ɛmfa ho ne etuo a akasa wɔ ne mu nanso ne nyinaa mu no motae wɔn akyi na ɛnnɛ da yi deɛ Sɛ yɛyi wɔn babarima no adi afiri hɔ a, wɔntumi nka mfa nhyɛ, enti ɛwɔ sɛ wɔde bɛbɛto dwa ma mo sɛdeɛ mfonyin no retwitwa gu no, saa ara na ɛyɛ post no teɛ, na kyerɛ sɛ seesei deɛ ɛyɛ Scorpion ne ho atɔ no a, kyerɛ sɛ wɔne obiara nni ɛyɛ nsɛm. Abusuafoɔ, aha na berɛ bɛma kwan ama yɛde dwumadie no asi. Wowɔ adwenkyerɛ bi a, fa bra wɔ Tuma GH comment section, na biom like videos na share wɔ all the social media platforms. Wobɛtumi nso afollow yɛn wɔ yɛn IG page Atuma GH underscore me din de Akua Sikapa dasene yɛbɛsane ahyia makra mo. Too much GH woyɛ bue wate shut up to your fans and everybody who is watching too much GH. Me din de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampong. Mprempren, wo ne me nka mo ni yɛnhwɛ Too Much GH. Too Much GH, mo yɛ too much, na me nso meyɛ I'm more fire.